Ababa Opemsuo TV. Said the anopa ne de to monim say ene Asante Akrofrom Asante Kotokoni wura betena se ensem wo ho nyina ye bobọ so e de mamu afei ena Asante Akrofrom Asante Kotohene asore na ensem wo ene ye hwe ekaye no Kokobeng ensem beto ye wura nim say ohene ho e de ye wura din etonton sase e wo ho Asante wura eye say nananom kọ no monkohwe na emu nsem nyina onfa emeto nanim Aya ana Kokobeng wode Otumfuo chiame wode din ato Kokobeng sase edikan 2002 amrofo bi fira America bai abaja sase wo yura so mo de baba edu president ko 206 eno musabe ka kire ese asase no osama mbala de hona na no office ko babbo no bombo ya ase mo office ya cheke acha na wadawona enti port no 2020 ye no fono ebaji ye no eka wa ha ye be won se ohwe sori anu de ka eni metofo no mko asase no so provision pay bisano afre me ba ahefie be bisa wo se na acha na wadawona so oburu o se wo se onton asase no fancy fie be ma oba odento emura na na fie kubi etindansi na askoma mponyini ampaya banako askoma mpanji dabi ni wajuma de obi amudi bi na Kokobeng sawo e ba bi sa na se me sha na kan tie pa mra wo no yeso ye na kuma ai betina ba ene kokoba obi ra chano iso tinu tinu wa se de mo fa se kele na obi ra no anubu osi na obi ra no Asante Akyem Hwediem ensem moba panyine owo abrante bi besere rantankese kantankese se ono oba panyine enye baako oba panyin so sere rantankese kantankese se omunyina ye bretufo a wone eye panyin no eye ade baako nti yewura eyi nananom se omonko na omonkohwe adesesem omonkopa ade na se eye kokofu aboa so ehene sekere hene na redu se omonko na omonkohwe ade na sepa wesi one ne yade kro wesi se one no enya ade kro nti yewura yese nananom enkohwe Asante Akyem Hwediem asem tonfo de no no di ka be so ta de se kanta se e coach do fi e ba ya odom ebru egu ba pa so ba pa ni ade ase ana so ba pa ni ko fi ko bi sabre wansa ana chi do ko transe e fre no mane na no boso na so mo chi so mo eye ana mo di draw ma o jama wo de ache wo mo ana se be abadwum odoma se se na ka wati ntem na ba pa ni so ti ntem ma za wa bru fa fi de ma pa ni na odika kanta wo Otumfuo chiame adaroma Mr. Can say Oba penny a wujina hɔ yi onya de ase onka ye ho ene wasi ohene ama yen so Otumfuo ntankese aka ye from Oba penny Otumfuo chiame adaroma Mr. Kwan akoi ntam no kan ye nua be ma no enti Mr. Ohene enam se ya busuenti no
o siesie yentem na so dwin One ntana ko boso na se sebi one ntana ko boso se one ye baako hon me ka kire se menene ye baako one Otumfuo ta kase ka so me baako menene ye baako one se bi no se okay this say e wa yuhwim ati one se me baako ansa na bi mo se wasisi that's it Yo pacho sa na oka yo so wọ́n sọ wọn ọ̀ka nǹkan wọn wọ́n jẹ́ tùmùsọ̀ ọ̀dà ẹ̀dẹ̀ sí ẹ̀. Nana pàṣẹ tùmùsà. Tí wọ́n kásá ẹ̀sẹ̀ sí tí wọ́n kásá ẹ̀sẹ̀ ní tí wọ́n nọ. Èbùsọ̀ ọ̀ka yẹn yà bájú sọ yìí ní ẹ̀sọ̀ sẹ́bi ó yẹ tẹ́lẹ̀ sẹ́sọ díẹ̀ sọ wọ́n dé bọ́ọ̀ sọ̀rọ̀ nkọ́ adìẹ náà ló ní ntùmù no wọ́n tún fẹ́ sẹ́bi ntẹ́mu sáà. Ẹni ẹ̀ náà kyerè mi ọ̀daroma ọ̀hìn ní kyerè mi ọ̀bẹ̀gyina kan sọ yẹ busuapẹni yẹ di nkan ẹ̀yẹ busuapẹni wọ̀ hídìí mẹ́sì Otumfuo ntankasi aka gu nso sọ ọ̀nyẹ busuapẹni wọ̀ hɔ. So ọjà sẹ́mu wáyé. Ẹ̀tọ́ so bí omu no mẹ́ni ni nyinaa yẹ adìẹ baako. Ẹni náà bọ́ so sèse. Ìtẹ̀tọ́ ní ìwọ̀n mẹ́ni pẹ̀lú ìhwẹ́mu. Mate. Ìhwẹ́mu wọ̀ ẹ̀dẹ́ baako a yóò wà ní okòrò bẹ́ẹ̀ di. Mate. Sẹ́mi ní baako yóò sọ àná okòrò bẹ́ẹ̀ di. Mate mi daasi. Ọ̀sẹ̀ bùsọ̀ bẹ́ẹ̀ ni mo yẹ fún mi bọ̀. Bẹ́ẹ̀tu ebusi ha. Fọmọ pẹ̀lú ní sọ yẹ. Ọjọ́ bẹ́ẹ̀tu. Fọmọ sẹ́ ọ̀nà ọ̀hìn máa ń yẹ bùchà. Ẹnna ọ̀gbọ́n pẹ̀lú sọ ní bùchà. Ti ìwé ìfìmọ̀ sọ ní bùchà mọ̀ ní bùchà nsọ a. Náà sẹ́bi wọ́n ti ẹ̀bi òfin náà sẹ́bi yẹn mú hù náà wọ́n ti wẹ̀ ni. Ti sẹ́mu ẹnna mo di kan hwẹ ẹnna ọ̀dọ́ máa mú. Mà á bọ̀ àdìsísẹ́mu òbí abọ́ ní nkúrò dáńsẹ̀ ní kásá ìdí náà ẹ̀wíyẹ no. Na baabi a bɛma no se ɔde ama no mohwehwɛ mu na nkɔ baabi kora ɔse sɛ de ama no na nso mode wokɔto ba a mode aka ho de aba na sɛ mondwa aba ɔno mu nnae adesesɛm no hɔ ɛkɔka asɛm biaa monka adesesɛm no wie no sɛ atwa ansa na asasesɛm ba aba asasesɛm a ɛbɛtɔ Nana Boagya ahene ɛne Nana Saben Akrofrom hene ɛnɛ ɛna wadama yɛra yɛde ɛbɛto w'anim na Nana Boagya ahene ɛhyia ɔto yɛ no ɔse kyekyere bɛkwame ɛne Saben Akrofrom ɛna ɛbɔhyeɛ ɔmo de wawapuo dua bi ɛna ɛbɔhyeɛ na Nana Boagya ahene se ufiri wawapuo dua no ho a na ɛne Saben Akrofrom no sɛ bɛyɛ ntɔmɛ na efiri hɔnom no na pillars bi a esisi hɔnom na akosi nyame dua bi ho ufiri nyame dua no ho a na okɔ pillars foforo bi so ɛho na okɔ twenebo a edua bi ho na osan kɔ kokonesua edua bi ho na akosi ɛwɔ paaro a nsuo ho na Nana Boagya ahene se kyekyere ɛda ne bankum ɛna Saben Akrofrom ɛda ne nifa Otumfuo akyame Nana Saben Akrofrom hene enso se Saben Akrofrom ene kyekyere ene bekwame ebo ehye ewo wawapuo dua no ho na okyere mu se Saben Akrofrom ene kyekyere etoa so efiri wawapuo dua no ho ekosi Kokobeng na efiri Kokobeng no ho ana ekɔ ankafuo bi mu ana eye opanyin yaw amoa edia ufiri ankafuo no mu a na wosan kɔ wawapuo enua bi ho ɛna dwanro edua bi ho ansa na akosi esuwa mu ensuo no ho na ɔse efiri hɔnom no Saben Akrofrom ɛda ne nifa ɛna kyekyere enso ɛda ni nananom atie nkrobɔ na ɛba yɛ ne adansefoɔ no ne ɔmo anananom ndi ɔmo di nkɔmɔ no na ɛho behia sɛ nananom ɛbɛkyerɛ ɔmo adwen ɛwɔ deɛ ɔmo hu ɛyɛ no ɛso ho nananom kyidomfoɔ ne nana gyasefoɔ nyinaa kɔ Benkrom na sɛbe Nana Boagya ahene Nana Yabehene ɛna sɛbe ɔno deɛ ɔte ne ho nanso besi sɛ Otumfuo adama yɛ ready report yɛn sanka ne deɛ nti a ne nyina so nti a ɔde ɛte ne ho
Otumfuo Akyem nananom se die nti a omubua edema nananom so omubua de ma Boagya ahene na sebe nana Saben Akrofrom hene enkrobo no anase ne hye na obeto ye nananom enjintum enu nti nananom enyina so a omude ma Boagya ahene na Otumfuo Akyem wada ma me bekenkan nananom se die di kan Boagya ahene ekire mu se esu onyini hene na okire mu ehia Boagya ahene beto ye no eno aso na nana esu onyini hene ebeto ye eno nsusu nti no nananom se enam so de to Boagya ahene de no so na sebe etimi eto nananom asum de esu onyini hene beka de to Boagya ahene de no so na eto nananom asum efri se etomasum se sebe esu onyini hene ene de asase no ema Boagya ahene de to so mienu nananom se ehye da kyekere ne Saben Akrofrom sebe eyensuo ena eda ho ene sebe eniema bi so esisi asase no so Saben Akrofrom bekwame ene kyekere sebe nananom hu se ehye no a sebe wawapuo dua na sebe efiri okosi entome no nananom hu se Saben Akrofrom da ne nifa so ena omu hu se kyekere so eda ne benkum so ansa na wakosi paara ensuo Otumfuo Akyem na nyina so we edu baako ena nananom gina so omudi bua ma nana Boagya ahene na de nananom de ebua etia nana Saben Akrofrom hene no eno ena nananom se nananom so ama akyeremu ewa ha na ose nana Saben Akrofrom hene ekire ne hye free wawapuo dua no ho ekosi bea bia na efre no ekire so na ekosi kyekere mfikyire eho ena ode eye ni shitire na ose saa ekire so honom no eho ena sebe ose na eho ye Kokobeng no na osan de ye ne nkyiremu anaze ne nyina so ekose eno ekosi esuwani ensuo no ho na okiremu se nananom se Kokobeng no sebe eda paara no ensuo no echi enu nti na asema na oka na nananom ne ya adwene na enyeye nananom se Saben Akrofrom hene sebe wanya danseni bia ameka na asem amfa antoso ana se wa meka na asem no bi ama no nananom se paarafo abusuafo no ese sebe omo no mudi pa dikro e na omo san ye nana Saben Akrofrom hene omo ne nifa hene na ose sebe asa omo bedi adanse ese saa asase na sebe na omo woso no sebe omo tua enton e de ma kyekere dikro enu nti nananom hu se ne saa de a sebe unifa hene mpo ese asase ote so ye kyekere hene dikro de de a na sebe na de nana Saben Akrofrom hene ka no omo ne no enya adwen Otumfuo Akyem na enyina so ensia we ena nananom so ejina so ede buati anana Saben Akrofrom hene na nana osai kofi otoso mienu agogo so hene nana owusu kocho otoso mienu dabo ase hene nana jampontua a otoso mienu pramso hene nana okofo owusu bana hene edunku hene ene Otumfuo Akyem nana kwaku wusu otoso miensa ena Otumfuo Musa hyehase kan no bibi ho a kan a wanka obetima kan wasema Yura wadaroma ne rachane kan no sa pepepe ne tie fama na Saben Akrofrom ne na say ye rachane kan bibi kan mu asebo kan no eyem se nyasa asisu ha ne ye kan se alse bi ayem se de me wo ba bi foforo asema wo kan no de esi a ye si ye no adane na mesre Otumfuo se na daroma homma misima be enum ni nsia panami mie kakra bi so asem na ehye wo nsan mu fofo de bibi ho a kan a krachi anka eno ne yeseka edi kan ye kohwe hye no Otumfuo Akyem adaroma ehye ye koto a efane afa ekire ye hye wo dem yekoduru ya committee anya ne sa yekoduru asase ne so ena Otumfuo Akyem na akokus ka kire ye se asase no wosan ke to hye ne dem
nanso nyɛ hwee momiɛnkɔ bibia bɛyɛ yɛkɔhwɛ ɛhyeɛ no pillars maako aduonu nan ɛna menua Boagya wasisi wɔn a na asisi na wasisi na ɛkɔ na kɔduru edua ketewa bi a eninu a wɔkyerɛ no bi yɛ 30 years bi yɛ 40 years ɛhyeɛ no ɛkɔto a wɔsi wɔyɛ se ɛkyerɛ ya mempo pɛ kora wɔkyerɛ pɛ hyeɛ ɔkan amem pɛ wɔkyerɛ ɔkan amem na sɛ biebru ntete hyeɛ sɛ edua no mpo na sɛ yɛtwitwa a sɛ na se deɛ nkɛ wɔ hɔ kana se wɔ hɔ ɛna mo kasa afei yɛ kompre no first one ɛkɔyɛ 2015 ɛto na ɛkɔyɛ ɔkɔyɛ no yɛsa ɔmo pɛ sɛ ɛyɛ sɛ de asɛm no bɛto yɛwura anim na yɛkɔpɛ plan no ɛto sɛ ɔnya maye ɛna yɛsa kɔ biem yɛkɔ biem na pɛɛ no yɛyɛ firim ɔkyerɛ hyɛ wɔyi pɛɛ no firim ɛna mɛka kyerɛ committee sɛ committee pɛɛ no a wɔkyerɛ first no wɔyi afirim ɛhɔ nana kwakus say wo bobo ne ɛhyɛw a wo si me pole akyia ɛnam say now you referee ni ana sɛ wo yɛ supporter so wo say go Otumfuo ɛnyɛ ko na me twɛn na sɛ wo do wo need you no kan ntum me nyi ntum ne titi ɛhu na sɛ to was vise wo fokufo see I be here kwana when he has to say one final report to ama so say Kokobeng ni pa do no se say e bro tiaw na se be ka wo kan be wo say was bia e ma ya be here final report no mra ne be ko be kan report no bia guarantee se be ya so do ba no bia ya se no bia ntia wo ya so de e bu asem no na e hu so na se ka so ni ntum be e ntum ni we kasa me sre yura se hwe video no to was we do no ka sa to bu yo mate you are so pesa so dwe ba ho adamu bu Otumfuo chame me wada Roma na ohin ba champehwene asem we ye ka no me bedi ade foforo ane ye kokan ye ohin ba champehwene ka chirum se no pesen ko no a ono okobi nanso wura mo ntimi nkɔ enti oyi na ne chame penini atafo di kru wode ka moji tumu ska moji ya munyina amo ne kyeye wode ne report aba so ye mantimu sabe o ka abempon asɛm a champion ye panima ye wa yiri se me ba foforo no ko ye ma ko passe bi ma mate medasi Adama se de ka chicken kan sɛm no nyinara na ejama Boagya hene ma ono so ka sɛ de ka chicken kan ne pepepe na na ka chicken kan no se sɛbe ya be report kwa na sɛbe amfa ma aye ma yankin kan nti jama Saben Akrofrom ono so sɛbe no chimi na sɛ ɛsɛ mo kan na no oni ntum efi sɛbe ne de no sɛbe ancient no ɛsɛ we be no de chichi no mu ɛfa sɛbe sɛ ento abuso omutwere no oni ntum sɛbe no ko fo no to no so oni na ntum ti sɛbe na sɛ mo kan sɛ ɛsɛ we be wɔ me pia o video no a etima ma report to mu adama ɛna wo so ɛka no so anonymity asɛm ne ba na de man pay abehne gohusu una chama dano when we say report say abehne on so ati no I don't remember man pay no on so for report so ama Miro adalma mi akasa mentiapo na mama no mahye a me ba na de asem to anim ti ntimi gu anyina ho enche ti mi kowe na mo frɛ me na masan bai nti ya be ye sha ase nyina no nka ho obeka ho nso ewie no ne report aye nyina ya twere no won kan report won we ye nhia ma ne ma da na mo ba no ti mo ba mo ka chen say asana benti no wate ho fa report mra enne de me frɛ me na me bae ti no mo se den da asem asane o mo frɛ me say e case ni e hye so last na nananum chi don fo nyamane nti ye ran tase no masan de ache ne nti de me ma mpe no sana mo so ba nti me de me wada Roma ero ani me twa nkontompo ma mpe no se me de ne bae
ɔno no ho mfa no ɔno onim sɛ sɛdeɛ ɔdɔm nti baeɛ no ampɛ no koraa na sɛ bɛwɔ no kɔ no kɔkɔ fie ɛna sɛ ɔdɔm aburu wɔmfrɛ no sɛ asɛm no ɔba so nti ɔmmra wo sɛ tumi ka baeɛ ɔdɔma ɔdɔma sɛ yɛakyɛ no bɛso ayɛmfo nsoɔ ɛbae sɛ sɛbe ɔbaeɛ aka sɛ report no gya bɛhɛ fa no report no maeɛ no ɛne kɔ sɛ ma kwan ma no kenka report no koraa ɛsɛ kɛ yɛadɔm nso wɔ ha na nka ne wo nso ne ɔnim no ɔ nso bɛka ɛwɔ ɛfa kyerɛ buru yɛm wone abɛhɛ bɛkɔ no nyinaa ɔda ma yɛhyɛ ase a yɛkɔɛ no yɛtwo hyɛ no wieɛ na deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛto yɛpɛ report no de abɛto yɛwura anim no na ayera nti ne sɛ akyerɛ wo dɔkɔtɔ no wofɛ nyina na ɔka ho bi deɛ ɛkɔ akyerɛ mprenu nyina ɔka ho nti no na kɔwɛ ɔdɔ sɛ nyina sɛ ako deɛ na kata no gya akyerɛ deɛ mu sɛ kɔtɔ wofɛ nyina na ɔka ho ɔdɔ ma nti ɛno wobɛ sɛ ɔpɛ sɛ yɛadeso de no ba no de bɛka de wɔ mu ne ɛhu nyinaa Otumfuo Akyem Hwediem wobɛkyia me yɛwura akyi sɛ sɛkyerɛ ɛne banko ahyia emu manso asɛm a oyima nananom nan committee a me ka ho ma ne yɛ nan council asetena da ɛyɛ 10th October 2022 sɛ yɛnkɔhwehwɛ mu ne yɛmfa amanneɛ mɛbɔ no yɛdwumadie no ɛkɔgyina mmienu edi kan ɛyɛ atenase a yɛtena wɔ Kumasi Traditional Council Court ɛwɔ House of Chiefs aso ɛyɛ ha dwumadie edi kan yɛtena ase yɛnam mako nsia a ɛyɛ 14th 21st and 25th October 2022 ɛna afei nso 18th 23rd and 29th November 2022 dwumadie edi kan yi ɛhɔ na n'asɛkyerɛ hin obɛbɔ ne nkuro ɔde nkrataa mmiɛnsa ne adansefoɔ mmienu bɛdii danseɛ ɛfa asase a waka ntam wɔ so sɛ wɔyɛ n'akonnwa agyapadeɛ a n'abankohene afom abam saa nso na n'abankohene ɔno nso bɛbɔ ne nkuro ɔde adansefoɔ mmiɛnsa wamfa krataa bi ama ɔno nso de bɛdii danseɛ fa asase a n'asɛkyerɛhene aka ntam wɔ so a ɔno de abɔ so sɛ ɛhɔ ɛna ɛyɛ n'akonnwa agyapadeɛ yɛdwumadie ɛtɔ so mmienu ɛde sɛ yɛkɔ asase no so ɛmaa nananom mmienu obiara kɔkyerɛ ne hyeɛ ɛno ne amanneɛ titiriw a ɛnɛ awie yɛde bɛbɔ yɛwura sɛ yɛkyerɛ ahyia tuo no mu a yɛdwumadie edi kan emu nsɛm aba a yɛfa wɔ mu yɛde bɛtoto ho akyerɛkyerɛ mu ama yɛwura nso na daroma ohunu asɛm no ani so paa edi kan na asɛkyerɛhene na ɛkɔkyerɛ ne hyeɛ ɛda a ɛyɛ 2nd December 2022 ɛda foforɔ a ɛyɛ 7 February 2023 ne yɛsan kɔ asase no so ɛmaa n'abankohene ɔno nso kɔkyerɛ ne hyeɛ nananom mmienu wie na ɔsɛ yɛhome so ɛma sɔbeya no nso ɔde ne dwumadie ɛkɔ awieɛ na ɔde biribiara gu nkrataa so ne ehu baabi pɔtee a obiara de ne hyeɛ to ɔfae ɛne mu nkuntabuo ne ne di soɔ saa ne yɛde amanneɛ bɛbɔ yɛwura na awie yi na asɛkyerɛhene kɔkyerɛ ne hyeɛ na abankohene kɔkyerɛ ne hyeɛ sɔbeya wie ne dwumadie yɛgye yɛde totoo so obiara deɛ ho yɛhu baabi obiara de ne hyeɛ to ɔfae yɛma ne bɔ ɛtɔ so nnan ɛne yɛadwenkyerɛ yɛnyina so paa yɛde kyerɛ yɛadwene ɛnu nananom sɛ yɛba yɛwura anim na sɛ adwenkyerɛ no ɔgye to mu a ɛno nso yɛnhyehyɛ a yɛsɛ yɛpɛ sɛ yɛde dan no yɛbɛsrɛ no sɛ ɛno nso ɔnsɔ mu ma yɛn ne yɛmfa nyɛ adwuma na manso na nkɔma ne ho so da biara da yɛde bɛtwa toɔ koraa ne soma yɛwura soma yɛ ntam asɛm a ɔde soma yɛ enti nananom kɔmtiifoɔ nyinaa yɛn nyinaa yɛadwene kɔ baako ɛno nti na ɛnɛ mimi gyina ha mede amanneɛ bɔ yɛwura nti yɛkamfoo sɛ fula to hyia no na ɔto hyia no ɛwɔ ɛne baabi a ɛyɛ 208.26 acres a fula ebuade ma na asɛkyerɛhene nti Bankuman Senior High School no ɛwɔ na asɛkyerɛhene na konwa asase na no committee for say soma ne ewura soma yɛ ntam asɛm na ɔde soma yɛ nti nso deɛ ɛda so gyina hɔ ɔne na ntam no ɛyɛ ne dia nti deɛ ɔno bɛka ne nyinaa ɛbɛdi so na no committee for say in fact asida any kabia ma yewura so oyi dwumadi ente sɛ ma yɛn esua nneɛma bebree wɔ mu asida ne yɛde ma no na wie media afidie no bɛma kra kyerɛ so bibi kakra ɔde bɛsɔ so bibi kakra
Una you last mama. Since I be the first somebody, a banku, Saben Akrofrom. Sir, as someone can answer me. One is asking a woman. You are the mama. Young. The banku secondary school. One of us in the buy. You are down, Sape Pepe. So that was 2 months. Madame, we Sape Pepe. Madame, so we found them taco Sisubin so and the Benkumson Mubia Mano 1909. Na me kyerem kakra bi de ntia mubua man o mudene tra subin ba yo mbo mo wan o se na woni de o madi abua dada ama such no banko ntia woni de o mutu hye no manfa hokra aha ntia o mu se tete no na o mu ebe bai akrofon so ne no akrofon so ne banko ka kwan no nti 1909 no eba 1912 no ena banko hina so yura no say school was asino ene na me ene o pa ku they say when I say more come for say chene dia ti say jama o mo na so bu ndio bu kan na sa te be pa e wa wo say no yom etia yom o say sabi banko for mo odi du no na ba bia yes see sabi school no na sechere ina ya sa no sa pepe ho ya sechere hine dia o say da me bu sa pepe na tie wada me bu sa pepe na tie wada me bu sa na tie eno anu wada ma pepe school no to yi wani mu no ho ye me kunya asase pepe na me ka kire o se ye to akosi atwea ze yo so ho nyina ye masase ba de wo o man kan ho ona tie ba cho betie ma so ba ye you were the ede mo bi ma o sabe se on to be a de ma no e ho be o tie me boa ona de se be de ko ba hia no se e bi o tie de ho da hia bi ni ho no school masase a sabe no so ma se no ba ye wani mu no no so go ho se be ho na de enyi fla de ma no ho re bi ya ko fa sabe ba ko ku sabe ye o dia Matias here. Ba go mo training na wo say o to share ba ku ku vivre. Yom. Yom. Yo ada bu. Yom. Pacho ani. Para ma sa siri na ho nyina ye ma. Ani. What's your phone, mommy? What can I want? O say sabe ya suru di feso. Ene seche secondary school. Pepe me ka ta kwa community school. O gwa say. O bu so asma o ka ta community school ya duma. O tu mi say ya we ka so say. O de ka ta kwa ko bi. Ka ta do ko ni ko say. Yom. Banko. I'm going to bank de na asase wo ho. De ma no awote de da wo ho mebo. O se banko de na mo le wo so asem no. Se banko de na asase a de ma no wo ho. Wada ma e wo ho ene na da subini o wa mentem. E she da wo kama obi amfun ko. On tranko wada ma. Na ba bia wo ho no a ne dia no ne yakosi school asiso a ya friend banko secondary. Wada ma sa pepe na ti. Wada ma. Banko. Ono mas ma kan so atase. Wada ma mi wa matini na. The secondary school dey no tu say se chene dia na wo nya odia. Aba so say fule dia se ma bu asa na dada. Mi wa chame se chere ne banko secondary school na chi e na me betra ko nya so mo kire me se hoye banko mi na nanu enkunya sase entombe esanso akusi enso bokro se de na chema ya chiri ekusi se chiri kwem enti secondary school no de me betra ko nya so de me se hoye banko hene masase because entombe no sawa ko penso bokro fa so mi wada won fa cheme entombe ni sawa akusi
Beni sekyere kwa mu to aso kopem ba bia so bi ni onwam no enhyi ya mu no wo no entone ne saso ara kosi ya ne be poso kura ahye timi de minim say betna ko no so pani se mai kama metiye Tikata sekyere bi di dance no full atosie no omu chechiru mu ma wu krata bi ni wa da ma an krata no kwa me obi o ma me copy o se 1930 de so nya wo bi ni wa da ma nyina me obi o se se atosie se be a wo kan sekyere dia Sikata na potusie pese chehe dia nyesa ni wa krata no de di kan ye ohun bia na oteso sekyere na na boati oni aboaje enya problem oso aka wasem sese be hunya no mu dia kunya no this commission di asem no ebu asem no sese be hunya sekyere asase to bi odo hu bia no ko sekyere no na ukotwa to ma no sana commission ekire ni wa oda ma ni wa chame de mi ka de ni we kan ma metiase na osi no ka de commissioner aka dance ba ya wo bia obi na ye kan fa so no ka we ya to send that and I said the school of so asase so school so so asase do ni na no commissioner say you go try to ma seche hene and they say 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 na ba dia wo obi dia da ko wa kan wa so dia e se be bi na wo sa ko try ko you fro ko mi go no ni wa oda ma banko fo na bodo sa asase so no oda no mu tiam to kra ma seche hene okay kata na kan wasem Obua. Kata la kwa wase di na wo bi da no. Kata la kwa wase mo ya kire ehie no. Ne se be ye kwesi school su ho. Ne be ya wase mo kwa da ye wa na be ya wo da se do tu nim. Ne be ya wo di no ho no ade ho. Ne mo utimi na ne sa asem no. So ta se. Ko ze mi jamu ke kantam. Obua. Ne yo ba be wa di mo ho ho du se ye no bi se. Onu ana kwa ne se chene. Ana kwa no. E ba sa de hu bi da e bi pa se bi ya. Ye he di se mamo. Ne fa su bi mra. No se kata ni jina hono die ko di wo se be di dance ni die wo di wo chi aka ko ene ni wa oda ma ni jeni ni na mo di obe kan na ti sada se se ado mo se kata na ko se de wo go bi nse bia be di ado mo bi no adwene ho ado mo bu ana de me pese me hu ne se yom Sure, full and motor a bank, baby, ni crow or pandy or ho. Se shamu tu ejina banko bi ni ko pa wo de oho obi anko ho adaro ma wo ho echinye bia ma ho kronida so da ho oro me ja wo timi dine hine wo ho kama adaro dine hine wo kama adaro me bro na baby esi school dan na full and mo share ni chesa ya section na enso ya di school za banko agosi so nya adaro me bro banko di school no na me ya de me ma ya nsesa na enya na sa o si school no yen sana na senya de ni wa adaro ma school wadarma wakuwa 1986 yani yedi starting yani yepenis miko banku mai ni wadarma school banku for bra abre 2011 yana ba zo ni sala na sa ko hosa ma ni wadarma mani mo hosa mikura ne miwa wakuwa mani mo wadarma arubu o si school wa asase susu de YouTube say seche ne dia ayebu asem no wona obeka wo kame mi wa mi jitu so YouTube bu enfa hu de me pese wa odi wa kuma mo kana za so enfa hu be so wa do ko ka enfa hu wate so enfa hu say school asase no de susu de seche ne dia sana sabi kata na kan dia tu ne say YouTube sa every man why so fa hu sakrata no chesa tika da chesa YouTube sa ni wa da ma mi jitu so YouTube bu o ma me na jan ho ba wa ba na fe o ja ho ya go ja wo ke na wo ka o se sadi wo ma ko wi yen fa na menda de wo ma ko wi mu no so de iro se me yo for to na manim de kata full atoye ama school no si sebe se cheka sa so no
ɛno ho na meda ba sɛ sɛbe ko ne deɛ sɛkyɛre ntimi mu sɛ ko ne dia sɛ de ɔde hyɛ fo a ogina yɛ na yɛ de botifo na anya atum de wo school asase no a fula boto hye no ɛna ba kan fo ma yɛ sɛ school asase no deɛ esi sɛkyɛre asase so enti sɛbe obubu abubu ma sɛkyɛre ne so ho ɛna yɛ abu yɛ sɛ kata no obi o sɛ obi oji tum sɛ sɛbe kata na yɛ bua no esika school si sɛkyɛre asase so o sɛ oji tum ɛna wɔ sɛ musa sɛkyɛre ne sɛ ka ọmọdé ní sísá máa ló dì mú àná ọsẹ àánẹ ẹnna ọmọbísà bàǹkó ìhìn sẹ ọmọdé ní sọ ẹmọ bàǹkó dì mú wọn sẹ ká yíwá yẹn sá kọ pẹ nàbúrò wà nù sẹ náà ọsọ pẹ ní wọn yíwá ìwúnú ọsọ sẹ ní bàlá kan sáà náà ọsọ pẹ nù. wíwá dáwòrò mà ìbúrú kàní ẹmí súnmí kàní sẹ nka sukuu ní di ní diẹ nka ọmọ àná mà họ yẹn sáà nkà bí. sọ ní ọgbà ní kàní sáà náà ọwọ́ kànú. sukuu ni yàbrẹ fún adarọ mami wura yàbrẹ fún paa. Yom. Kasa yɛ wɛti asamu ma ha yɛ di wai. Akyem Hwediem sɛ nyɛ ntwiwa bia. Deɛ na me hwɛ ne sɛ bankɔfoɔ. Yom. Ya me nkurɔfoɔ ne go no mo ba bi om didi a om teɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Sɛ me no paa so hu ne sɛ baako de ɔno ano nkɔfoɔ ɛna sankyɛn no wɔkɔtena hɔ baabi a sɛbi ɔmo kuro no dɛm dodi deɛ ɛwɔ hɔ ɛtiɛ ɛde wɔ sɛbi no hu sɛ ɛmu deɛ ɛwɔ hɔ sɛkyɛhene kɔmɔsɛn bɛtum kɔ no firi kɔmɔtinfoɔ no sɛ nyɛ saa ne teɛ kɔmɔtinfoɔ no hu sɛ sɛbi baabi a maaso paa wɔ no sɛ bi yɛ sukuu wɔ no nanso deɛ ɛkafoma sɛ sɛkyɛhene ɛsa so na ɛwɔ ɛna yi wɔ agu sɛ sɛbi sukuu nyɛ ndɛ yi sɛ wɔn wɔ bi a wɔde didi mu kɔ no deɛ ɛwɔ no so bi bɛfa adeɛ a ɛno ho ano sɛ ɛwɔ hɔ sɛ hɔ deɛ ɛwɔ hɔ kama sɛ deɛ ɛwɔ hɔ kama bankɔ kuro deɛ sɛ wɔ hɔ asɛm bi ɛni hɔ sɛ bankɔ kuro deɛ sɛ wɔ hɔ Yiwa ɔdaroma banko kuro no ɛwɔ hɔ bɛt bankofo no dodoɔ no adɔ secondary school no. ɛndeɛ mɛhyehyɛ bɛyɛ ho hyehyɛ. sɛ ɔmo yɛ hyehyɛ. Yiwa ɔdaroma. ɛndeɛ mɛma sɛkyɛhene nkotu wɔ mu. Mate ɔdaroma miwa. mɛma ne kwan mo ntu wɔ mu ɔmo yɛ me nana no. so mo kwan ma sɛkyɛhene nkotu wɔ mu ɔno anam na tu wɔ. ɛno asɛ so ɛyɛ sɛkyɛhene asase no no a. Yom. ne yɛ hunu sɛ sɛkyɛhene ɛdeɛ wɔ sɛkyɛhene. Yom. ayi sɛ bankɔfoɔ dɔ hɔ didi a sɛkyɛhene wɔntumi nkotu wɔ mu saa. Yom. Etiɛ. ɛhyehyɛ bi sɛ wɔn mu wɔ hɔ a ɛgye wɔn kɔ ha wɔn mu nkɔyɛ sɛ mu. Yom. ɔdɔ bɛ buru. mo sɛkyɛhene nka ayi mampo nyinaa ne baabi a sɛ kaa ba bɛhwɛ amu sɛ ɔdɔ bɛ buru. deɛ gye mfrɛ nsɛkyɛman ne sɛ hɔ nyinaa wɔn nana. ɔdɔ bɛ buru. eti yɛhunu sɛ deɛ na mepɛ sɛ mehu sɛ sɛkyɛhene wɔnka sɛ bankɔ kora baabi ɔm tiɛ no wagye. Yom. sinɛ na bɛ sɛ ohun sɛ sase no sɛ bɛ sɛkyɛhene dia nanso wɔn kasa deɛ bɛ bakofoɔ tiɛ no wagye. ɛwɔ deɛ mema kwan deɛ Yom. bankɔfoɔ baabi ɔm tiɛ yɛ Yom. baabi a nkurɔfoɔ no dɔ didie nyinaa no. Yom. mɛma wɔn atena hɔ. Yom. Yom. sɛ baabi a bakofoɔ tɔ didi biara no sɛkyɛhene wɛ sɛ wɔn atena hɔ na wɔn dɔ didi sɛbi ɛwɔ hɔ nom. Etiɛ. ɛmu nim wɔn baabi ɔm didi koduro. sɛ ɔno sɛ mo bi a mo didi koduro. Yiwa kyɛn ɔdaroma ɛnim ne nyinaa. sɛkyɛhene sɛ onim. kɔmɛtifoɔ wei deɛ mɛ pɛ sɛ. Yom. wɔhwɛ baabi a bankɔfoɔ no didi koduro. Yom. ɛkyɛn ɛnkɔyɛ piredo nneɛma wɔn mu kwan ne wɔn ntena hɔ. wɔn sɛ na wɔn mu kwan na wɔn tena hɔ. deɛ aka no deɛ Yom. ɔno nso wɔtumi akɔ hɔ. wɔn sɛ na deɛ aka deɛ ne sɛkyɛhene wɔtumi akɔ hɔ. yɛmpɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔtu wɔn ati hɔ no. wɔsɛ ɔbɛ sɛ ɔkɔtu wɔn a wɔte hɔ no. nti sɛ yɛhunu nipa dodoɔ ne baabi wɔn dɔ didie no a. Yom. yɛhunu sɛ bankɔfoɔ dɔ ha ebi a eka bɛɛ wɔ ha sɛ Yom. sɛ krataa asan na sɛkyɛhene asan sɛ wɔde wɔn kotu wɔn mu. Yom. sɛ hwɛ bɛmu no na sɛ wɔn eka wɔ ha sɛ wɔ eka wɔ no a ne yɛ ama sɛkyɛhene asan na baako so asan sɛ ɔkɔtu wɔn mu wɔn to wɔn do didi. Yom. na mo baako so asan sɛ ɔnsan ho ɛnkɔfo bi ma obi abiem. na kyerɛ sɛkyɛhene nso yɛhunu dodoɔ no a wɔn mu dɔ deɛ aka deɛ na ɔno. Yom. ɔbɛtenetena no ano atenetena no. na baabi a asɛm do di nso no na deɛ aka deɛ sɛkyɛhene bɛtetena no ano atetena deɛ ano na asɛ dwaba. aba bɛyɛ sɛ deɛ aka tɛtɛtɛ bɛyi kakra saa ma ɛbankɔ na ɔde adidi wa. sɛ deɛ aka tɛtɛtɛ nanso makoa obi kakra ma bankɔ hene wɔn nso de adidi
That's with Jabba. See, I don't see you are saying. So look at me now to pay you. So the way one never know to pay. We be no you know the contact na be be so cha. Why? So I dey na no kwe. Se se here tete. What a choda dada. Osi be mo tie banko se che hiyem de free ya de ma wo mo. Yo. So mo to mo ti sa je tie de. Se che mo nje kunta go pia mo wo mo. De go kwanza. So se che mo ma go pa wo na banko. What if we were some of the account? No more red on for the Catalan, I know when you said to. It will be a nabo to we are not a Also, be a nabo to a battle of our 60 feelers as you jabba. No be able to. Betty now to hear I say, Murray at the Shesem, I beton and more book in your what I'm on patron. Oh, man, a book group. Opening cup no for you, and Nanaja Poma Kunedu. A man on a book group. Cause Otumfuo chairman. Bɛhyɛ na ato yɛre asɛ more adehyesɛm a ɛbɛtɔ n'anim a oyi maa nana manhyia ahene nana pram so hene nana asanso hene ɛne ne kyiame baafo amoaten na yɛde bɛto n'anim opanyin kwabena ofori ɛna ɛhyɛ yɛre antam kɛseɛ ka antam kɛseɛ sɛ more akonya no sɛbe ɛyɛ ɔno ɛne n'abusuafoɔ dea na sɛbe ɔbaa panyin ɛni ɛma akonya no ho koraa ɛna ọba panyin Ejapoma Akunedu eso esre yirantam kese e kan se da bi akonya ne de sebe eye ono na one na busua na sebe omo mori akonya no eye omo dia na opanyin kwabena ofori onya ne dehye onka ne ho kra sebe ono betimi aben akonya no opanyin kwabena ofori na ebo enkro odi kan ebo enkro ose ne nananom efri dencha mfie nsua na ne nananom nana bempoma nana fosu asechre ene nana yaw ameyaw kotoko omo na ye ne nananom a omu tu free dencha eba Asante Akyem ha na ochire mu se ne nana bempoma sebe ote se yeru afro abanwa no ena oye na adwene se obeba Asante Akyem hanom enu nti ne nananom nyina ehyiae ema sebe omo kra no enu nti nana bempoma oba no yede nipa mienu bi kan ho asabe ombeso aso ane niema na baako ne atu abna ene daako a no se sebe Opemsuo eware ne nana bempoma ebra ne nana eba Asante Akyem ha efri se na sebe yera nim ne dada ewo dencha Opanyin kwabena fori koso chire mu se dencha sana chi no sebe intim jakai ebeso a ne ma ebo no ofeyi ase no na ne nana ameyaw kotoko so ne nana fosua enso be ka ne nana brempoma ho ewo Asante Akyem ha na sabre na omobaye no omobeso e omunu aba na efri se na omunu aba no nana sebe waware Opemsuo na ochire mu se ohene brempoma ede ni nuanom ameya okotoko ni fosu asechre eko yera ho ma yera de omoko asafo hene oti are eho sese ompe baabi ema omo entna enu nti omokotena asafo hene enchen kakra na ose echiri na sebe omo dooso no ena omo ba yera ho efa ohene yere so eba yera ho ebe stress yera mpe baabi a sebe eho so ma omo enko na omo nkotena enu nti
yewura ema ye de omoko soame baby a sebe ye frɛ hɔ nkwadu anya na ɔse ɛhɔ na sebe tafo hene na nkwadu anya hɔ ɛyɛ ne dia ɔse ɔmotena nkwadu anya kakra no na sebe na omudi a omawuo ɛwɔ hɔnom ɛno nti ne nana ameya okotoko ɛyɛ na adwene sɛ ɔmobetu ɛkɔ baabi foforo ɛno nti ne nana ameya okotoko frɛ ne wɔfa ase akwasi tachi a sebe na ɔno so ɔyɛ bɔmɔfoɔ na ɔse nananom se mori ehima so enkyeremu so ene sɛ akonya no ɛyɛ ampa sɛ sebe Opemsuo ene bɔ akonya no a de ɔhene odikan ɛyɛ nana ameya okotoko a ɔno so ɔyɛ ne nana na ɔno so se mori akonya no sebe ɛmaadwa ɛka ho a ɔkyerɛmu mpo sɛ ɛma ahema enum ɛna sɛbe ɔmo abedi more akonya no efiri nana kɔtɔkɔ kɔtɔkɔ ameya abrɛ so ɔse na nana no mu hwehwɛ mu baako so ne sɛ nana ya ɔsafo a ne din epie ɛwɔ abusuapanyin kwabena ofori abusuadua mu sɛ ɔyɛ ɔhene a ɔtɔ so enso ɛwɔ more no ɔno soso ne din epie more ehima abusuadua mu sɛ ɔno na ɛyɛ ɔhene ɔtɔ so mmiɛnsa a ɔno soso wɔ n'abusuadua mu ɛno nti no na nana no mu sɛ enipa mmienu ɔmo kan no na ɛnyɛ nipa nipa na ɔmo ka na asɛm no na ɛnyɛ de ɔmo mmienu nyinaa ɛka no nana hema kyerɛ sɛ nana yɛ ɔsafo ɛna sɛbi otwa bandahene a ne yɛfrɛ no ɔrasa bi eti ama sɛbi ne ti no sɛbi yɛyɛ ɛmfena no baako no ne ti no ɛbɔ ho na nananom se saa dansidie wei na ɔmo hwehwɛ sɛ abusuapanyin kwabena ofori ɛbɛgye atum anaasɛ ɔbɛka sɛ ɛnya nokorɛ ɛnso so wɛntimi anka ho hwee ɔse abusuapanyin ɛkyerɛ mu sɛ kofi asumi ɛne ɛsi anim hyiagya a ɔno ɔmo yɛ ahemfo ɔmo tɔ so enum ɛne ensia a ɔmo firi more hema abusuam ɛbɛdi adeɛ no ɛbrɛ a nana wiafe adomako efiri ɛkɔɔ ne kra akyi no na ɔse ɔhene ana ɔtɔ so ɛnan na ɔno ofiri n'abusuadua mu nanso edin a ɔbobɔɔyɛ no na nananom se ɔmo hu ɛwɔ more hema abusuadua mu na nkyeremu baako a abusuapanyin ekyeremu ne sɛ ɛsi ɛnam hyiagya sɛbe otu ne ho adeɛ so efiri sɛ wankɔ akataman so kon no na nananom se ɔmo hwɛ ɛbrɛ a abusuapanyin kwabena ofori ɛde nananom abɛhyehyɛ wɔ sɛ wei tɔ so ɛnan ne wei tɔ so ensia ɛne ade na ɔmo hu sɛ eduru baabi no na nana meya ɔkɔtɔkɔ ɛwɔ hɔnom no na nana hyiagya nana esie nim hyiagya na saa abere na ɔno soso ɛwɔ hɔ ɛno nti na ɔmo hwɛ sɛnea nhyehyɛeɛ ne sitie na entimi enkosi saa sɛ akonya baako na saa abere no na nipa mmienu ɛna ɛte saa akonya no so ɛno nti na ɔmo ne abusuapanyin ɛyɛ adwene a na enye ye nana no so ɔmo hwehwɛ mu baako so ne sɛ nana kwaku tonto a na ɔtɔ so enkono a sɛbe na obedi mori akonya no a na ɔtɔ so enkono no abusuapanyin se yɛde ne bedi adeɛ yɛra ɔsɛe agyeman prɛmpe ɔtɔ so mmienu abrɛ so na ɛno so nananom se na ɔmo ne yɛ adwene a na enye ye efiri sɛ yɛra Otumfuo ɔsɛe agyeman prɛmpe ɛbɛyɛ Asante hene 1931 to 1970 na ɔmo soso ɔmo nkrataa ɔmo hwehwɛ mu ebi free Public Records and Archives Administration Department no ɛkyerɛ sɛ nana tontoi sɛbi obedi adeɛ 1901 ɛno nti entimi enkoyɛ nokorɛ sɛ obedi adeɛ yɛra sɛ ɔsɛe agyeman prɛmpe abrɛ so na
nananom se adansefo no obi ayi na busuam adansefo obi ese ne dance ni enu nti na omoje adansefo no so atum na ose nananom se abusuapanyi kwabna ofori ene na dancefo no sebe de omo beka nkrobon na sebe obi ade so esisi so ama de we kan na no na we kan enu sutu nti nkrata so omo de bedi adanse no krata omo de baaye no sebe emfree asweye bi asebe ye gituma ebetumi ayeye ne krata na odi bedi adanse no na nka nananom hwehwe se baabi a efiri ne ebetumi akye baabi kra krata anu free nanso ye ntimi anche baabi kra krata anu free enu nti na krata no na nananom se omu ntimi mfa ebo ento so ema ne nkonsuo na se sakrata ya so no na yebusa moye hema kra de krata no kra na ose sakrata no kra ohun kra da ohun krata bia etesa nananom se krata moye hema so de bedi adanse se nana mankwa etu ne ho ade so no abusuapanyin so eye se ono so onjintum na nananom se ensemusa bi pie free krata na sebe efa nana mankwa otu ne ho ade so no nananom se krata no nana mankwa no sebe santehene ben na sebe osai ede kire no ana se osai kire santehene ben sebe krata oye se oditu ne ho ade so no adan na ode krata ne koma nkonyasofo na se mpo osai kire santehene a adan na wanfa krata na amre santehene na ode koma ne nkonyasofo se otu ne ho ade so nananom se sebe krata na okire no obo apejafie mu so amane ana asembuza ba akoso so a ebo esan pie free mu baaye no so ne se yeye amane bi ya sebe otu ne ho ade no yeye amane bi otu ne ho ade no otu ne ho ade so no yeye amane bi edi jane kwan ana sa sabre no na adwo asado ana oye oba apanyin no na sabre no na owo henfa nananom sa hwehwe mu se abusuapanyin kire mu se enkonya tuntum dumiensa ena wo enkonyanum ewo nkonya dem honom ya na o kire mu se nana hyianim esianim hyiaja etu ne ho ade so no nana mankwa so etu ne ho ade so no ene nana ameya okotoko a sebe ono so sebe o ka so onya de hia omuso bedi na nkonya tuntum ewo honom no na eye dumiensa na ose 1968 nana kwaku tonto wuye no na nananom edu na omo abedi more akonya no na oso omu nyina ewu wo akonya no so age nana hyianim asianim hyiaja a ono etu ne ho ade so nananom se enkonya tuntum a abusuapanyin kan no sebe na nananom ene se enkonya tuntum more hima kire mu se enkonya tuntum miensa ena won konya dem honom a eno soso na nananom kire mu se enipa nnum a abedi akonya no ansa na nanam ya kokotoko ekọ ne kire achi no na se nipa enum ena abedi akonya eden na nkonya tuntum miensa ena sebe ewo enkonya dem na yese eho no yebusa yebusa more hema na ogitu mu se na natonto akonya tuntum esoso eka ho a ema no ye enan ewo enkonya dem honom na nana mankwa ade otu ne ho ade so nanase nananom se omukeka omuhwehwe mu ni nyina awie no na ewo se omuba na omuba kire omadwen nanam se omuhwe adansidi ekọọso ene enkrobo a ekọọso no nkrata asema ni nyina ebaaye na senya medi kankan no eda edi pefe se abusuapanyin kwabena ofori ene
na more hima sebe omunye ade baako sebe omunye boja ya sebe omu betimi edi baako pe na betimi edi more akonya no na nananom se omuhwe omabusuade animu a enipa miensa din na epie ewo abusuade anim eye ohene yere brempoma ofri apagafie nana ameya okotoko anase kotoko ameya a no ye ohene yere brempoma ninua ene nin ohene odikan ewo more na ya osafo ana ono eto so enso ewo more akonya no so ya more hima so otoso miensa saa din miensa we na epie ewo efane nyina abusuadem na nananom ko saa enipa miensa no na nananom se saa nipa miensa sebi omo bedi dwuma kese ewo omabakwasem enu nti ohene yire brempoma ya sebi omo ka se onu na di kan eba asantema mu hanom no na ehemfa na sebi okotena abusia panyin se okotena asafo hene ho no se ofridencha mfiesu a we so se ofridencha entuam enti ahyase na no ehonum na sebe omunya ade baako se mpo omunyina ya aduanafo a baabi a obi afri soronko enu nti omunye ade baako nananom se ohwe abusia panyin kwabno fori abusuadua ene na bakwasem a okan ya na ose ohene yire brempoma sebe oye ne nana oye ne boja a sebe onu enedi kan ba asantememu a ebe ware echiame na ose nana brempoma efri dencha eba aye no abusiapanyin kwabna ofori se obaye ansana asantene dencha sano eba more hima so so ebo enkro a ene abusiapanyin kwabna ofori edie no ese na ono de ose na brempoma na sebe na oye dencha akwamu hine ba ansa na sebe obe ware Opemsuo ansa na yera ebe fro abenya na ose nananom se omunkro a omubo ye ni nyina no efa ne fa ni nyina so obia ni honom a sebe otimi eyi obi efri apagafiem se omra na omeye dansini ema no nananom hwehwemu etoso miensa nananom se abusia panyin kwabna ofori ese nana me ya okotoko ene nana fosia ebeka sebe omuni aba ho asantene denche asano echi ena omufri dencha eba no so no eye nana me ya ene ni aba free dencha eba no sebe omude more hima abusia ana ye fe ba ko atu abna ne da ko a omo ena sebe na omo so aso a omo nema ya omo ka omo ho ede bai ema empo na more hima abusiafo ni bi anasa ne nananom bi esu kobri na nananom se nana ameya okotoko nana kofi kwachi nana adwa baafo nana amadonfe nana yawo safo ene ama sewa doto omu nyina soso no dencha sanachi ena sebe omu soso ebeka omu nua ba ho nananom se omu keka omu hwehwe mu ni nyina awie no na ewo se omu ba na omu be kire omu adwen nananom se omu hwe adansidi ekooso ene enkrobo a ekooso no nkrata asema ni nyina ebaaye na senya medi kankan no eda edi pefe se abusiapanyin kwabna ofori ene na more hima sebe omu nye ade baako sebe omu nye boja ya sebe omu betimi edi baako pe ena betimi edi more akonya no na nananom se omu hwe omabusuade animu a enipa miensa din ena epie ewo abusuade anim eye ohene yere brempoma ofri apagafie nana ameya okotoko anase
kotoko ameya a no ye ohene yire brempoma ninua ene nin ohene odikan ewo more ena ya osafo ana ono eto so enso ewo more akonya no so ya more hima so otoso miensa saa din miensa we ena na epie ewo efa ne nyina abusuandiem na nananom ko saa enipa miensa no na nananom se saa nipa miensa yin se bi omo bedi dwuma kese ewo abakwasem mu enu nti ohene yire brempoma ya sabi omo ka se onu na di kan eba asantema mu hanom no na ehemfa ena sabi okotena nananom se omo keka omo hwehwe mu ni nyina awie no na ewo se omo ba na omo be kire omo adwen nananom se omo hwe adansidi ekoso ene enkrobo a ekoso no nkrata asema ni nyina ebaaye na senya medi kan kan no eda di pefe se abusuapanyin kwabena ofori ene na more hima sabe omo nye ade baako sabe omo nye boja ya sabe omo betimi edi baako pe ena betimi edi more akonya no na nananom se omo hwe omo abusuade animu a enipa miensa din ena epie ewo abusuade anim eye ohene yire brempoma ofri apagafie nana ameya okotoko anase kotoko ameya a no ye ohene yire brempoma ninua ene nin ohene odikan ewo more ena ya osafo ana ono eto so enso ewo more akonya no so ya more hima so otoso miensa saa din miensa we ena na epie ewo efa ne nyina abusuandiem na nananom ko saa enipa miensa no na nananom se saa nipa miensa yin sabi omo bedi dwuma kese ewo omo abakwasem mu enu nti ohene yire brempoma ya sabi omo ka se onu na di kan eba asantema mu hanom no na ehemfa ena sabi okotena nenso wentimi enyi obi amfri apagafiem amana medi adanse ena asafo wentimi ansa enyi asafo hene soso se onomra na sabi omedi na danse nananom se abi se ewo analysis mbuwa mawan wada manananom bua ma more hema but enyina so ya sabu de chimi ede do da no te obi aye basa obi basa bi se o ma ga so bi ade baako so ho tu wo mu se bi mu we na kunya ne mu we ma na kunya ne dia be boa sa pepe mu te mu de se de cha e ma na kwaju mu asaba ara bebu abro se bi da se anu mu nyina so na me se do mu ne kin kan ye hwehwe mu de mu de ja so akada asem jai kasi jai liwa kasa ai não ada mal ina so tu asa na man tia se e ngunwan was committee Jom. Apa yang? Siapa pemain na tu? Etie. Siapa pemain nasi? Apa mana ba? Apa yang ni? Etie. Siapa pemain tu transi? Asam no aja di omo akan se wọ́n sì wé di baako bi yẹ si wọ́n bá apẹja hin kura apẹja fie ni aka mi bọ́ àná. Wàá dọ̀wọ́ sáré tí ebu yẹ sá sá pass àfọ̀ hinẹ sẹ́bi ebu nso a sẹ́bi ní nyinaa de kẹ́kẹ́ wì yẹ sẹ́ kẹ́kẹ́ wì. Wàá dọ̀wọ́ ma soso mo n sẹ ewu wíyẹ di a ibu ọmọ mo wẹ̀ hima kánò mo so kyerẹ mu. Kótó ọkọ̀ mi yóò dà sẹ́yìn fún atúmọ̀ ẹni mu. Ananum era se mutwa so se e poda na dia hye ono be so be akonya na so dwaba
Say pada. Kachi you ever do when pada na dia. There you better say dia from. Umienu nyina mo ka brempoma asem ayi ama ba fi brempoma anya ho. Mu no mo ka brempoma asem ama ba fi enye ho a. Mpoma nya ho a. Na wono samo ka brempoma dia wona me ho a. O so mo ka brempoma dia. So Opemsuo o na war no. So mo ka brempoma asem dia mo nsa se bo nye ye ka asem bi a o me bu. So na ya bit match mu no. Nye ru nya obi aduma ko pe no. Yo. Osi mo peda no mo fa nse. Eba kotoko hune. Obi se nsem. What dey kunyo da no da to. Cause not to jaba ho fi say people should dey akunye dey tumi nira. Timuna mo ya. Na be go